Yada se samu achen mu akwa babiem na yada Apostle Dr. Nita Kutegwase eni nkranhyen sema ode abreye de edu so no Badwam kase ansam no ne obeti wo mu bi eni nipa bi a wo mokọ kronobo na won mo kum obi no aposifo ache won eno ni nsem bi na no pay yede bro Adom TV Badwam kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 ko YouTuber search Adom TV2 ne kwadomonline.com sansemi ne nsem foforo bi wo ho media fia amankwa tamaklo afia ni de mientie se de nsem no etie aposifo ye wo Ashanti South region actually memu amienu ya wo mo bokro no na wi akire nso won mo akum abamu amfie duonu kofi mensa wo twepiase abo ai no wo Asante Mantamu Solomon Wusu ene Collins Abuaje na posifo aso won paachi ni nyina ne se wonum akwedi bone ya charge omukokobọ no obuase bidie mu posi atraye na wonum kira wonum akwaje owura bia wanya mfrinhia aduonu ni motorbike asa kunu amanato ananum wonsi edo a wakire sa asami esi ehine mebusumi de toso nsia ewo abo twapiase ya no ewa Asante Mantamu nana du akire no omukwachi Solomon Poku ewo council quarters ya no wo obuase wabra no wa na dwense okwakoton motorbike akire ena wodum ko okotiesua ya no so wo boase a onum kwachi Collins Abuaje nso eka ho na aposifo wakira ipabonfo mienu aja atum se ampa wonum eneku sa nipa yi esaje ni motorbike free nsem omu egu aposifo kukuma omu ebekokooto October bosome de to so dumiensa eye ekine dwuwe na omu akwakoyi won semano Asante Mantamu posi atraye no ehye omanfo nyina aboso won komanto won yam free se bibiara atenten ne ewo no wonum beje ede amanipa ho akokansen nsem ya wato nananum won siedu no Ghana Health Service and then so one more ade kwaduabo bene sabwaje a wakan one more eho ewo video bi anenam social media so ne kasa ne sedi oyeye ede efa also for share apomuden hu nsam so kwabna minta kando nti na one more atwena so kase no eto so what was what school no ya drama honorable intaka kwabna minta kando me still so what school no ya drama ken obetima ya movie ya de no collaborate lewe ni ajako a obemama a very masterpiece just say ebe blow baby a o de obegina ha ya aunties bi o ase wo su ase wa yemo wo boaso a politician wanya sa obeda hu sa lewura wo ba tamas yenche o ka kan kofie ka wo kofie krata ya Ghana Health Service mpenifo atro no echirimu a Raben Sabuaji eka wonu mu a na ano anasefo a wanya katua abosome nkunu ni eti wa hugu mantren so ekotwen omume yedede se aban entwa won sika ma won ye o ye kira enya asam ketwa no na emfoni ye beda abafu amansan pakese so social media so no ena wo kire se oye nkasa hu bi ya wo kire se enya de a ede anunyam ebre Ghana Health Service adwumaku no kra omusa akire mu a Ghana fo bi bo won punum se Ewuraba ne nsam wo keka na bonten no enya de a won bo adwuso kra enu nti omugidi se obu emra ene ibu a omanfo ewo edema apomudin adwumaku no emu a enya asam ketwa enu nti ena wo mo kire se omra no meyi ne ho ano nti okeka ansansam no disa de emra ya Ghana Health Service adwumaku na hye to edebo adwumayefo eho ban no ebedi no a enya asam ketwa nti asemwe mu no na osofo shopom den so eye kwabna minta kando den krata nso aba kire se nko obese Ghana Health Service ana se eye apomuden penifo na abayu abenesidie na sotwen no anka wono enyim free no so na asama o kano ewo mu se kasa ni ehu entedie nanso se na ketua wonyaye no ewo se mpenifo ye nti wombekọ so aye ni mo obesre nanka asotwen na wonde ma no anka wo mu nsensen yato kase no eso na Ghana yama mpani John Dramani Mahama ne First Lady Lordina Mahama ne mpanifo bi akwakopie mu obegin eye China mine mo eye Global Leaders Meeting on Women emunsam Adom TV kase etwaso afi eni infringedu watwen ya amansan kubata United Nations babade na infringedu asamuni nso ena ema nyina nhyiemudie 4th World Conference on Women ya wonom de hyehyɛso e wo Beijing no eno nso ebebade na mampani John Dramani Mahama ene ne hokafo Mrs Lordina Dramani Mahama akopiem e wo China omu akopiem e wo Beijing yidie na kyerɛ sɛ omu esan ahwɛ kwane obefa so a Ghana ene China kita hodie ne yayonkofa no ometretre mu na akonanim pa
pa sene be ya omudi sika ba be hye Ghana mpuntu mu na afa ntoma pefra mampani Mahama firi hono mu a wone China mampani Xi Jinping ebehia na wowia wone China man no mahye be fie chi amehina wo ho Li Qiang ebehia na wonom ato adwena hwekwane a ama mienu anyonkofa no eno nso mbepagya mu pa wowia wonom nso a wodeda nnwuma ahodo ano e China memu nso no mampani behia won adwumadi a wato ne din Presidential Investment Forum na wonom akyerɛkyerɛ Ghana ha ɛho hia sɛ China fo edi sika ba be adwuma wa ha na aboa ma Ghana fo nso so enya adwuma ye mampani kɔ ɔne soafo a ɔhwɛ adwadie adwuma ho mpuntu ene mfidi adwuma ho nsɛm so Elizabeth Ofoso Ajare ene mpanimfo a wonom ɛwɔ Ghana Investment Promotion Center Free Zones Authority ene Ghana Export Promotion Authority ɛna wɔn nso ɛkɔ a wɔn nso bɛkɔ akɔsra Fujian no mahwɛ sɛ ne adwumadie ɛkɔ so wɔ hɔ ɛfa nnwuma ho wɔn nso ɛde saa nimdie no bi aba ha abɛboa mɔmɛn akɔ n'anim wɔn nso ɔka mampani ho kɔ bi ɛyɛ soafo a ɔhwɛ nipa bɔbere mu mafra ɛne nipa asetena mu bambɔ ho nsɛm so Dr. Agnes Namomolati soafo ɔhwɛ amanɔne nsɛm so Samuel Okudzeto Ablakwa soafo ɔhwɛ akwan ne akwantempɔn ho nsɛm so Kwame Agbogya ɛna afei soafo abɛdi akyi risk asɛm ho nsɛm so Thomas Ampimnyako wɔn ɔka ho bie so ɛyɛ mampani ne twerɛtwerɛfoɔ mapa Dr. Callistus Mahama ɛna afei ne boafoɔ mapa ya ɔsai ne futufoɔ Joyce Bawa Moktari ɛna panin kwankyerɛfoɔ abɛdi akyi a ɔhwɛ nkitahodie ho nsɛm so ɔmampani atena yɛ Shamima Muslim ɛna afei nana yɛ agyanto a ɔno ɛyɛ somfo ɛwɔ mampani atena yɛ mu Mampani abadi akyerɛ Professor Nana Jane Opoku adjuman so akansi sudua de aban ni da sɛ galamsey no wɔn bɛhwɛ na wabrɛ no wɔn man Ghana mu sɛ bɛyɛ yɛnsuwansuwa ne yɛnsase no wɔn mo ɛnsɛ no mampani abadi akyerɛ de nsɛm yi tu dwabra wɔ hyia Ghana de hyɛ bia ɛwɔ Badwam. So disturbing, you know. All of us, especially my fellow women, we know what it takes to bring a child into the world. We know sometimes they are differently abled, but where we know that their challenges have been caused by things we can change, it can be even more painful. So it is not something that we take lightly at all. We are working towards banning mining in water bodies. We've been mining gold forever. How come all of a sudden all our waters were polluted? The water sources are normally in our reserve portions. And that's the reason why those areas are reserved forests. Now, when you give that to some who can even will it to his family, you all know what I'm talking about. So it becomes a family property. How do you stop that water, that source, from polluting the many rivers, from the source to many areas? A bill is being prepared to reverse what we saw and to ensure that the people are moved out of these areas and properly placed. Ablekuma North Municipal Assembly no NNA demolition kesiye wodi ahyehyɛ so woda Kuman Slum Market na ne nyina ne sɛ mpanifo pese wɔn mo esi 24-hour ultramodern market wɔ ho nti ɛna wɔn mo dwire no aguo no mahyɛ no ase Adom kase ɛto so. NNA demolition a ye mu kɔ hɔ no mu hu say there was unanimous and 100 support for the people to the assembly. It's all because of their engagement here, Yedi Omunyaye, and their will to see development in Ablekuma North. And I want to assure them, say, with the 100 supports, you better make sure, say, the construction of the market will start this year, so that by close of next year, the place will be ready for use. And we want to assure all our constituents, say, Ejumaya starting a bekati all across sectors. Assembly no engineer kese pa wo ho engineer ewu asare enso de tudwa se mre kakra di no nipa eni tumi senka etna ha no abesisi adan wo ha eti emre asose assembly no so ye besi market no enti na e wo se structures no efo na edi kan no ye no omo aye meetings bebre se ehu hia se wo betu ena omuntu ye enti na ena ehu hia se ye be ye demolition no esi 24-hour market. A home cratasem ashase that enti
yɛnya kusi sɛ yɛbɛwie. Adishia ya wonwo agogo Russia apentin nyina se ya wasante achim agogo asante achim north mensi mo se ne won prenne ana echinama won besi filling station bia won kro no won gidi ye se ba bia on peso si no no emo won. Dr. Felix Owusu obi a wote agogo Russia apentanyina se na odi atodwa se bia ya wonu bu fango wo fuel station bia omusi ni mpotem ho no enya de ebebu akra ya wo kire se edi apomuden wo haw ebebre wonum afen so se nyame amfa fie na eja bi ekotomu a wonu wote mpotem ho nyina wonum ho beka enu nti si a waya wadwun so obesi bi ho no de nya de a wonum bepene kra so wa hwe ba bi a yefi kra wa uka so de ha be filling station Baha, it's not say, sir, I to rent BC, they just 2 more. Ever again. I had never be a filling station, money. Hanos so there. And not there, you put me after normal basic filling station. Municipal Assembly as what the repetition through normal committee, on public relations and campaigns committee. There now so adman also koso senior one say nipa die hwema won guso o musi daane de na tero die tu na mo bia bia hwema no we ni filling station abanu mani nyai si amana nyai na so koso a enso so de be say yam frem kwa ni ya Iye ya wono ewo ewutu senya east Seth saba so wonu Banini ene wode ato adehye ya ewo kaso ne mpotemu animo se huhia se wosesa wonu madwen frifin eho fin yade a ekunipa wapomden famu nti wobesre ne die mu a wonhwe sa hunidie ebekoso kaso a ene ne mpotemu chewumu a yehwe na yamakrom ayefe utu wenehwe krom outumi se yetimi esiesie yewura kwan so ayefe GHS nemo so yeguso a yeyi na yahwe overcome the issue of sanitation ewo ye mansini no so advice na apart from say yewie no obehwema na wotwere mu nyina yabokoko yabodero say timamofo no mpie na omonka ona edwuma ne ntemenko na onte no ye share say omotonton ade ewo kwan omo ye edwuma na nka omo holding on kakra wonum so wado ho be hye nsiesie adwumadie mu akira asema abana musini di atodwa no ne kwan so a no enu nti omanfo emfanto otrim no mfa hye wadwene mu se wompotema ho siesie die eya ankorankora bia so die enu nti omane hia wompa amai no be clean nyama mu be fine ayare ni nyama yesro ni cholera ni other things no we take care of it so that obia no ho beto no a yare no embo obia be de obeye fefefe ewo kaswa o to senya is so mamba pa asede edi omamba pa asede de na say ye frefre YE4 na won so be support on one popu wonti they came in their numbers will want to do cleanup exercise, and so for the assembly we think that sensitizing the community and getting them to change their attitude is the way to go, and we are engaging the major stakeholders including our assembly members, our pastors, to do the advocacy for us. Famina Police District Police Commander ASP Samson Mumuni ene won mwanya motorbike wode ka wo nyuma no ho na boa ama wo nyuma so akoyie sede etie fata ne chichu so obo nipa ne adehye eho eban na CEO ya wono da ARB ene de motorbike ye abre Famina District Police Commander no so wonje enkuntia nipa ponfo no akire so eye cement bags 100 ode amado mpoase SHS se won sick bay project na wo see no on fantoaso we nye the first helper mu dia boye ekwan bebree so na nene pa de moto yi na omudi ema yense yemfa nka yedwuma ho na yentimi ma quick response ewo district mo nti yada omasi se omoma na nsi ha omonkwaso emmoaye ye ka na ye baako enokra mika no esifitemu a right now ye nya bibi emergency a ebe din na nenti a moto skra ehia no se enya bibi bia na car ese ekọ na moto etimi ma ye quick response both day and night nti enya moto say anaya anya moto say no
ɛbɛboa ne yɛ patrols ɛwɔ obi bia wɔ Ghana whether ahemfo politicians asɔre banks obi bia obetumi aboa na police adwuma yɛ patrols ne yɛ bambɔ na adi mu wɔ ha sei no wɔn Daniel Amponsa panyin kwankyerɛfo a ɔda ARB ano ɛna ɔno nso de tu dwa sɛ moto ya wɔnom ɛde abɛkyɛ wɔnom yade a ɛbɛboa mo dwumadi akɔntɛntɛm paa firi sɛ baabi a kaa ntumi nkɔ no moto deɛ obetumi awura hɔ ɛde motorbike yi ɛma polisifoɔ sɛ ɔmongye na ɔmomfa patrol adanse ne mpɔtamu ha baabi bebree wɔ abɛkɔkora a wonhia kaa moto ebetumi ama fast response sɛ de bɛyɛ ɔmo betumi ɛde akɔ aba brano na bibia ne ɔmo timi ni patrol team no ɛde nsa enye moto yi nko a yɛhwɛ yɛ formula police station ɛmi sɛ ɔmo hia baabi ɔmo de etuo ne adeɛ begu nti ɛno nso no bank na fa ato no ho so sɛ ɛno nso yɛbɛboa ma ɔmo ayɛ ɛna afei so signpost enye de edi kan ayɛ yɛ bebree enim sɛ bɛkɔ so ayɛ yɛkɔtrɛ de police command hɔ nso a ɛno nso so yɛ ɔmo ka ɔmo de yɛ adwuma ɛno nso asɛe nti asɛ ɔmo ntumi nkɔ patrol nti yɛn nso yɛafa ato yɛn ho so sɛ car no yɛbɛboa ma ɔmo asiesie Yenye no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pɛ ye de asie emre ne adaje a wode ma yenti ye da se papa pa de du so no agudie mu nsam da obonkrata no ne health tips na ye de ebro sabri wadaroma se wonya mfifie di akoso ahwe na de di akire no edoso o konso a radem fa nkomra somdue mu na hwen live on Facebook/Adom TV extra na so ko YouTube a Adom TV tube ko ho na ne yentna kosise no nkron bɛpo apa osimeduo nunum TV no de yempon na nso Badwam de sabre no na ye de aba na wiye migina ha enye menko ai mene owura Bismarck akwasi boatsen ensia aha ene wa ha kejuwa na nkasa nso gwahoboa so eno ana enye bete enso obeba oni advantage bia e wo so oba ti ma be me na akwa abe Emma pa memo ache. Efiam Joso. Ebia aboko. Nyame adom nanso e. Oh nyame adom mu ahofade no ne ane se bibia ye kama. Ede yame ase. Ti anwuma mpese meto emma wo ene ahwefo. Edwada no pay. Edwada foforo kra 13th October 2025 ebi mmabie mu eye. Adiachi no pay. Semeda so metiasia meto jom na meyi. Eradia ye oh eradia she yensu oh amade pachi embie eyadum aduma rakwa ne ma minsumiti seni amiti ejo nyamia hwe yensu ama kwesi to be ade pachi Odini tumi na boye huban enti ebeyi na ye nti anuma me dedicate ma kwasinsia ene ahwefo nyina eno no ade achen yedase no bia ne nyaye yes yedase so otiase nkwa hoden wo ho bibia ye adwuma se nyame ni odini ye yes nyame ni odini ye o o se nyame ni odini ye oni ye dini ye yeah sa no I said any jinama as a mene class media grab a fam no aha Ghana Black Stars ayade sa at least ye hwa no maye no see akaso mo kolum film group stage cry at least Ghana for you okay kakra at this time you okay kakra this time you ko see any agese se no msa brand bi akwafa the passport na opepem especially be e visa be bono o twitwi na so wa hwe be for so by so from Kudus to all the other team players moya de yamenchita mne modemo yeah mo boy alice mo de serie ashe ya frobumba mo de serie eno aye hunu that team play spirit is ase kakra eba yes that spirit no eye adwuma ye na anko epeseme nkuminya anko ise na me mabwe nkonko hye no mfa magine dia de bia do ma team betia ka akire yekoso nkabom saa enya bobia ehu nafia enya bobia ehu sa spirit no eye adwuma ye sa steve na pia mo spirit no eye adwuma eye oh afia yebekwa chesa na apart from eno no so no eno na grow ewo ho so wa unim say Adom TV darling factor sure eno so no mo de ba wiye yeah na eno akwasi
esewani so ka kire me mi ja fam kura kodai ba mi nya score no okay because nkofo ya de enra de okay baby your voice oh and a live band and we are omo ya de omo ya what's the manage darling factor no ye the high life aspect na ye project ka ho no go say kakra high life no asem penfo ni jam nafia penfo kakra so mu jai high life yeah omu nyi no say yes yeah nti se we mu ebebe so mu sa kakra eso de ko near me selumba mo amachi de demo anyway mu yes what him say because so far na lumba tias no apart from lumba na bi obobia obo latest na etafa all the perfume bi abo latest and shadam fasa yes ti we na ye grooming kura ne sa no high life na just say high life na so future dia energy level bia just say nana wi afia na se hwan just nana wi afi ye awrade obi asabi na ni huna de then so timi entertain e ma wo sere ene na yi bi o dia boy say there bi just just what you say nana wi afi say ya and obi ya de and obi ya de kwabrane na kukuru car ene say car ne 10,000 okay ene other near maybe say kedwa na kasa ba no no MC nti onim de no course omo ya de ti sa de party na se kedwa ti ase na tamo pon ye tamo bedru fie what me asa blaster jesi I was na ketua ye double eme I receive it fiani aduma bes moya de na commentary mu so da ho mu da ho kama no technician no call ya de pa yes technician no call grounds na ya de pa yes yes because who's a mostly na ohwa na delay but actually delay a second delay because of issue internet need. Oh nice. And I think back overcrowded by be pair na network na. Oh yeah there. I to say mo ya there. Amuma energy so eba. And a Ghana for so chere pass and ye pese e ko US ne Canada. Yes. Ye some World Cup ye bodo US ne Canada. Mexico ne mo he. Ye nim Mexico die bia. Yes. Pa de ka kone bia ho de be ko bounce say okita o tickets and say okita o GHS o ko World Cup ultimately all the countries border do fa no akwa enti eno enye de just down be o sabe wura botom kakra pastor o bebo enye de but nya ne ke da US ko yeah edi mai ya ma dwen dada say the light atom so ba bia fa bia o chepa ni ba ba so kwa momra yes eyes for no line up Ghana for over 2,000 ye be deport you mo yes mo kwa momra so kwa o ba de mo menya akonya akono you see enkonko gu aban ni mu ase ponko se de afia akwasi ponko de obede ne be kon enzuo ne ho ba so obenom se wonnom no me endu nzuo ne ho ne nhwade why na apart from no so ne ka darling factor yes the CMs it's been a wonderful season very good say na munyina kura be say na aka ho de a say anka no ano man enye final performance na no den I'm so munyina save the best for the last that was beautiful na fe akade obedi no na obedi na den ba na fe votes no say hwampa votes no come then I said, no, be a nyechi. Kwame Saifa deserved. Do to other votes now. Kwame Saifa and Kwame Benji. Okay. Takwa 4, Takwa Bass. Bear here, he no more the bar. It was. Then I said, I am my outside. This is why I'm Mabu so. Takwa 4 ya dear pie. It was just unfortunate. Say, and come fit Takwa by. Na Kwame Benji kwata Kwame de Kane Koba. Unfortunately, Kwame Saifa so na ho ding. Kwame Chene Bobrepa, Wale Bonsu, Abrewansu, Omo ya de. Obi ya de. Yeah, next way I can see it there ya. We drone him. We drone him. Casino na we afa. Unfortunately. Na we afa say na you dey say, do I na better say. Papanasa no the buy. Oh, afama this one. Abefo ni so juma no so. Na wo so ye fe. Me da say. Designer no emu de here. Na ke she mata de fine pa. Also tanos and una nim dey see enra. Say enra ka menim say meti so. Chenu a me she no. Oh.
Mere so fa so for kakra fa ya pa say we dey taba pa na bija na na so be ya to baby momo ye fe but so designer na ye ho ya so no pay level up na level up sa omuna na ja edeme ko da bia sa na mi shira no so because anya bete ye jina so no pay wi anwumre yes every day it is obi fa ho ka for appreciate no ya da mo say so ba so de for bo so say to aso mi no obi I imagine just so ma ka pro over here weeks ring na de bia me satare e nra so me sa shatare mi no so Nake, thank you so much. Mama ye bi share no yeda mo se ye to bi frade na so samude na meka ho a enyi yeda mo se pa ba so wo akire ho na so wo design se efe fonta de bi efa wada ma fa dum ye ai na ja ye mu bodi Why not they know obi nimu a na boa ba so na me ti udi wadum TV no wa na say ya no ma je omudi nkwa na ma edidi ne no no mu waje di still ya advert tie da mo se yenye mu ma right but dame ba takrade for mo ntwe ye ba de ano te pa nya